Bafo kutin sama otasumunu. Adrian na de se kronkron. Brama hene. Ojoga bonyankopon. Ene kotoko hene. Emma no kwan ma no si bibi kire no no. Emfie eduwe. Ene de se emfie eduwe dia na esse na efata sei. Yedi aseda mo twede mponyankopon. Na afei obonkompo hene chi. Ehye niema anam mensaso ama bremai na nanu matena konya ensa aka na ene konya bremai hene efa so edi eni mfie du afibidan intensi edemusronko ene ntime alambi media ye wabasa yesom na manum ni yesom asanteman no ene Ghana so ka honti ya ba ye de baba do sommo midi edemame Fauzia kan ho nenne brema hina fidi dan ye mfa ho nsem nyina emfa emrem sebie ye hunu no ba fo atena se ena manano matena konya ba be manache na afi so e masa mani tirinkwa bafo ebetena konya so no won fimpiminu eni edumi ensemu juma aboso ne deto so eduba ko ena sebi nyanto obefro akonya se brema hene na ansa na won meye ohene no na we educationalist we checheni ena afen so no ye kan o checheni ade we de no wo kire eye French kasa nti ye beka ni se misui na miso aduhunu ede mabreman no eso eno nti ne na fidi den de wiesi ho awoye no se obon kompo one nananu mo bon kompo ahwenachi ahwe emfie du abetwamu die wotiye die akachire bebe to sini wama ho kwan se wo mon kan kire no de sese okrakra no won krakra no yie die won so sese ye bon nabaso so no won mon nabaso na afi so mo nhwe die eda wo manim se kuru se brono edema bremai ne hu nhira no kese no so ento asante man nyinara anything kombo ba ye bono ahwechire no bo me ye bani ma hodo a anamba fo nsaso ene natena nkonya nsaso ene abofo no bia bremai da wo makoma so no aboa ama bremai ensaka ewa asante man die dikan no bafo edi kind de asadama wotwedi amponyanko totobo nso obo asu bo awia se wabo no ho ba di ne ho afofie ama afi ababeto a enne wotini ni nkonya sofo atena se wo mebo nkompo ahwe wo nachi ni eto subio nso wodi aseda ema akro bia refi asante kotoko hene otufo wo se tutu abebio enam ne da ye pane na niso ade hu pa enne ne mapa wo hu wo ni mu ebra
ewe aduan ade hye a wo ewo brema yi no anasa na hema eyi no ede ne kwachire no woji hetu mu eno na ama enne wote akonya so se brema hene senka yewura anyina ntumu a enkenne enkonye brema hene aseda kese enso so enko enfa emma konkomase aduan ade hyebusuan wo ewo breman se abusuan re ade hye busuan no empanimfo wo mu enuanom emma ene emmemma aseda ena bafo ede mamo se muhu nyema pewo mu amuhu se obama so be fa brema akunya tena so a brema be kukra no aseda enka wo ni titiri ewe wo amo no wo abrempon wo adehye wo amo no wo abrempon mame efia hema mame wenkwaso de etoso biom baafo ede aseda ede ma se Dr. Kwame Donkofodio se efrida edikan a wo beye breman hene ejapa wunja animu eda dane de nyina wo kano ho efutu mu enwemu wakura no ama enne breman ababeduru bebia edurim afei aseda ebie so wode ma nana debo so ehene nana wosei asibe sanana aseda enkan ena afei so otumfo mare hene baafo wo wusu hyiaman awoye otumfo bare hene brema hene ede aseda ema sahara sanso ena otumfo sana hene a sabre we fa mentuma wona tintin so nana kwadwe na ntachi enti so owu se won ka ati asefo ho de na so se de panyika se takraman pro ntino na ma pa woda na oye no wasase so no ehu nhira eneguso a edi na chi no ni nuanom mama no meme nyina wode aseda ma wo mu ni titiru past MCE ene recent MCE a wo mo municipal assembly mu wode aseda kese ede ma wo mu sanso so ena lawyer Hans Kodua se amam mensa so ama enne breman enya astrotefa wo edisu agro breman sompa hene de na ye honorable was chairman sabonsu a wo current MP Edema Swame constituency a was a double as breman sompa hene aseda ena eye breman hene wode mamo asofo eye Pentecost asofo elders Roman fathers asori a etwa won ho hia ewo breman ni nara ohene se wode aseda kase ena ede emamo na nema wudu a ohene eba breman anasa betena konyo so se breman hene no nema waye no ene didi so no de edikan danu a eye asante man eba mu a ewo breman no oba ye na containers ade ani nyina aboso no fato no ho so se de wo yesomfo de ma sikadwa no enya de ade ye sikadwa de no obehwe se ebese ewenti woni ni mpemfo tenase ehwe nhyehyɛ pa o de egu akwan mu a yan betimi aye onde yi containers nyina free hono mu a womo ebenya enimu nu aye hu adwuma yi wo hye asiesie eye breman eban mu nyema wo kan na doso esan se na nne wo ne natena nkonya na atena se na wo nyina ebo nkomponti no ni fa hene enso de ne de eto aso ekire ultra modern toilet facility a le sesu bi mada breman hene show na won siye ewo eye ni mpesua so
Breme eye toilet facility a KVIP eye abronsan. Jese breman. Won we no ene wo so kire me say fire service ena fenso eye hospital a aban hyaase no won show ni mu na esansa nipa ba ko na ni enso nyame ni katenti no aban ye na afamu de nso so no eye ono breman hene na manfo ana hospital ye wi a ombedi so mfaso enenti wo bo mo modin ko hu SDA asafo a ewo kumase mu anasa Ghana mu no onkodi nkomo eche wo ehia Emma na manfo a wo ewo breman se emo so benya ya resavia esense wo mo na tutu na namamu ko ye ni ntino empanyimfo so ba be hweye ehu bia no ehu nyema mbetimi bi egu akoma bua ama hospital na tina ba be ya resavia kese a ebetimi ahwa adehia wo mo breman me menye breman ko wo mo takwa wo mo makru wo mo kono no afoncho ekakopin kwadia na so ofenso mpono se wo ni ofenso na sa wo do na sa wo nya ba bi mfo ani nkyira wo ba bremanya obonya ya resavia wo kwa wo ebe hwewo eni so enkoda no wi asiye kwani ye benya ye bibia no prosifo ni asrafo no mbo ye hopan se neme bi kona se enkoyi a prosifo ni de koda wo se de penyi ka se patapa pieto emra ena woro ni ntino na yete mmanu zo a ohene ni mu de na mamra ni na manye won fan to from no to na se sanso so na ne mra ene wo mama pa asabia no so won fan to from ni ntino ohun se ehihia se wo inna eye court a se ebuze ye di obi asemo a se bi ebeyefo ana se enwo so babua ama breman apagya na ebie nifa hene to aso kire mu se eye ultramodern astroturfa ye disu agora na se ye bosso ball no sebi se wo hene o wani so ade hunu amfa asase na ma aban timi enye impuntuduma hudu bi opese wo ye se astroturf aba bremanya de hyedu tumfaso mrantie enye baabi etentere wo mapomu a yade bia emmia na so bi nkodi akoro enkobo ball enkonkonkupra yetimi bodwa wo ho aye niema pii ewo astroturf no so a aka ho bi ama breman se de esiesie breman ma breman atera no eno nso ababeka aye development anase impuntuduma hodo a ekoso breman no bako eno no ena afei DVLA kane na eye kumase baby omo ye bako pe airport runabout na wono wo breman ne mpatamu nyinara se omo eba be registration mo ka registration na say bibia fa omo ka ho asisi ho a gese womo ekodi light tenten so enu nti ebra DVL mpanyimfo eba bafo na so no ohun say ye no kre se DVL ombenya womo so aso ye ni bi ana omatena ye ni bi ewo breman a ebeboa bremanfo na fenso asabo wona omatwa breman ho ahia enu nti na ne giye se sa dwumadi etesei onu so de ne ho behye enu nti oboa ye nam so ma wonya asase a enne DVL nso so ebi wo breman asase so a omo nso afiti wo dwumadi ase eni fa hene be na no bisem anase mensem a wode ma wo hene etu dwawie ye no ena donkom hene na nakofi bua wona nso so de na no bisem anase na sedansem edema eye bafo obona baso yie enam na nhyehyere pa wode agu akwra mu amma sesei breman
enhyehyɛ a ɛda hɔ no ma aboa amanfo paa yie na wɔtwe dadie na wɔtwe dadie no sɛ nkakane no asante amamene na manie mu no de enim ne sɛ wode hye tɔ a na wɔtwe da no ɛyɛ abusua na tena se ɛhwɛ ɛda a wɔn de bɛyi wɔn de hye na wɔn ayɛ na yie wɔn apɛ ne korabrɛ nanso sesei no adane na wɔtwe dadie no mpo ababɛyɛ ɛkabɔ ɛno nti baafoɔ ne mpanimfoɔ tena se ama wɔyɛ nhyehyɛeɛ sɛ wɔn sɛ akɔfa tetedeɛ na babio sɛ wode hye tɔ a na wobɛdi ne na wɔtwe da a ɛyɛ tete amamene na amane no a abusua na ntena se yɛmfa nkonya yɛnhan tent yɛmfa nyom yɛnnu aduane ɛmfa mma mesiase yɛnkɔnkɔbɔ ho kankɔbɔ ho besia ɛna kyena bi ɛka ne ma da abusuafoɔ no so ɛno nti na wɔtwe da die no ɛyɛ tete atempo no deɛ no a ɛna sɛ breman wɔ mo asa akɔfa ba na bankumhɛ no kyerɛ m sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ aboa yie papa na bankumhɛ no yie no ɛna dwato ahene ɛde ma breman na nanom atena nkonya na agya bɛn wɔn so kyerɛ m sɛ ɛsɛn sɛ ɔhene ɛyɛ baafoɔ ɛyɛ educationalist na n'anisa gye nwoma sua ho ne ntino sukuu wɔn toto na sɛ krakrakrakrakrakrakra bibia sukuu bia wɔn afefa yɛn mu dwumadie bia wɔn bɛdie bia wɔn to nsa frɛ no a wɔn de akoma pa ɛne ɔdɔ pa na ɛkorɔ ebi mpa na nka ɛsɛsɛ nka otu ne mpanyinfoɔ no bi nanso so no wɔn no ɛna ɛkɔ ɛtɔ mmerɛ bi mpo ɔkɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ ne schools no bi a na ɛyɛ na fefa yi mu sɛ bɛbɛ wɔde bɛhyɛ nkwadaa ne nkuran ama ɔmo hu sɛ sukuu ɛmɛde maduru mpɛmpɛnso a wɔduru no na yɛmfa nhyɛ no nso no yɛnkae sɛ wɔsan twitwire secondary school a yɛfrɛ no twɛmiti afɛ no kɛs no ɛwɔ breman asase so ɛno nti nkwadaa ɛnnam wɔ hene nsa so na ɔmo kɔ school mu ɔkora na ɔmo boro aduosia ne akyire wɔn nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɔhene waba ɛde ama obi biara nana ankɔbea anasa ankɔbea hene ɛde ma breman na nanom atena nkonya ɛnso so ɛbɔ ne wura ba so yie papa ɛnam na ɛhyehyɛ pa ne nneɛma pa a wɔde egu akwan mu anam so ama breman ayɛ krabɛhwɛ asfalt ahodoɔ a yɛhu wɔ breman kwantempɔn so nyinara no wɔhene ɛne tu ho anamɔ ɛkɔ breman so mpa hen hɔ highways authority hɔ ɛma wɔn hu sɛ breman futuro ne mmene wɔn ɛno nto mbɛyɛ hu biribi a ɛbɛyɛ yie na namɔ pa n'ani so ade hu no ɛne sɛde otwe da mponyankopɔn ayɛ ne ntino ɛna ama ɛnnɛ breman ayɛ akɔnɔ a obiara ɛpɛ baabi abɔ ne sese a yɛsɛ breman ɛna wɔba na mo ɛyɛ ankɔbea hene ɛde na basobɔ awɔ wɔde ma no wura esi yɛ apɛ ɛna konti hene ɛnso so de ne deɛ to asoɔ sɛ wɔn deɛ ɛnsɛm no na nanom aka ne nyinara na nso ikobi ma nka bi deɛ ɛna na wo de da wo fie na wo hyɛ wo kuntunkurum kura na nka mfasoɔ ɛwɔ so ɛno nti de ɔno so ka no sɛ na ni agye sɛ wɔka ahennie papa yi ɛho na ɔbɛkɔ so ata baaforo kotin sraman akyi a ɔtɔ so mmienu akyi na wɔwakɔ so asom breman ama breman aba abɛyɛ krabɛhwɛ na wɔn nyinaa de wɔn no bi sɛm ɛto dwa wie no baafoɔ saa da kɔtɔ kahena ase bio na mmoa
na futu ne mpaibo ne nkranhye ena akrakra na de na baba de na babedu baby odi na dream sanso so ena ne papa obidum bie na wa mono wa brempo wa de hye Sir Dr. Kwame Donko Fodio oda na si ebiewu na wosere mpanyimfo won akanyina se won koso anta na chi brama man oda won wase se wo ma bi wo ha udi won so a na opese wo ye empuntudwuma emu adehia na se mu amanfo mpuma wo kwan ma wonye nanso twede mpanyankopon adum no ni papa anase won wa won mu nyina ni so ade hunu ye baako enhyehyeye bia we bi begu akwan mu a efa brema ho bia no brema man ne do makoma pa esum e ma ne kwanani mu enunti wodi asadaka se de ma brema man ne nyina sa free brema sa watu bata wabagye asase abetina brema no abeboa brema na brema atra ne nyinara wodi aseda e de ma wo so mo kwaso anta na chi na nani so ade hunu nyina ye ba kopɛ se brema asante na brema asante bako se hunu brema dam so na brema gina braye soronko no saa no pese saa gina bra soronko no epie ewo obi ote brema bia so abrabom wose se bia so se bia nyado wo ba wa mama meto asase biara na so kakran wotime ma brema dane sedie na nanom de aso ne daye na ahemfie oka ho mpanyinsem kakra ayetete ahemfie a sebie son sebie nyado obetoye na obetoye no esanse ewumu se ye brema hene de nanso so ne yewura te enwote enunti ebra nkonya so na daye efa ahemfie no ho no odekotu yewura ni mu esre ne hono kwan se opese enka wubu ahemfie dada no na nko si no foforo esanse yewura empuntu eda na koma so na ade e fa santema hu bia no ehuhie ne ntino o ma no ho kwan ama enne ahemfie na ya Atakwame tete Atakwame no enne aye no story building na wo say you underground you want ground floor you want first floor second floor se obi floor so a ababesi third floor na niso adi hunu ne se enu afili besimu a kotoko hene otikuwe krawa ne brawe mu maso ebedi nimfie aduonu enum afidi dana ye silver jubilee no ne fabia bremansom kase eka na manie ne hu bintin obeba breman na wedi wo hene hye bosse enise afi enura o hene emehye ne silver jubilee fa no obeba breman no na breman ahemfie no na ohamo nchichemu wo ha no na ahemfie no aya ahemfie a wode ebesom krobia refi asante kotoko hene na esanse breman som kase eda ono bafo akoma sontin na wo so kire kotoko hene se wo som no ne nkwan na nyina ntino ewonti ena wonu mfie edu afidida no wanya ne kese ne na bo nkompo hwe akire na wo odi mu adi ye nyina ni mu ahoboabo ni nara wo de boabo an ho de siesie no krom ende atwen nubra kotoko hene afidida no
na asantem na breman ayekese na asanteman so ekurukura baafo kote kutin sraman aduane atwea ne abrade nana breman di hyekonkon a memra no ne kantamanto wo kantama monto esoma de hye motisi so mo fritete na fritete tere asante ene sikedwa enemu se mo so mo danso na wabanso betwere no na no so mo ama asante akoso ekurukura baafo won kwaso breman enkwaso asante hene krobia wefi asante kotoko hene enkwaso asante hema odudu bribie nana kunadu yadomoto so nai won kwaso asante mai enkwaso baafo money yo mo piao Onyame be